Sikadwa bɛba nyinaa ma Asante aba. Sɛ sikadwa ɛyɛ aba nyinaa Asanteman kra bɛba Asante aba. Manwunu Kotosi so anwo sɛ atu anka sikadwa aba. Sɛ manwunu Kotosi wanwo sɛ ɔpinsoɔ sɛ atu a ɛnka sikadwa amma. Firi saa berɛ no na yɛhuu sɛ ɔbaa ho hia wɔ Asanteman. Sɛ firi saa berɛ no a sɛdeɛ wɔne Kotosi woo sɛdeɛ Asantehene a sɛdeɛ ɛpɛ nyinaa sɛ atu tu kɔ sɛ tɔpinsoɔ no. Ɛhɔ na ebi mu sɛ sɛbe mmaa ɛho hia wɔ asafo mu ha yi paa. So ɛno nti yɛn nhyehyɛe a yɛyɛeɛ ne sɛ. Saa berɛ no Asanteman nhyehyɛe a yɛyɛeɛ ne sɛ. Sɛbe ampa sɛ sikadwa anaasɛ atwene a, ɔbaa no na yɛde tumi maa no sɛ ɔnim adehyeɛ, ɔno na ɛwoo yɛn, ɛsiane sɛ sɛ ɛte ɔno na ɛwoo yɛn, ansa na sikadwa bɛtɔ ne nan so. Sɛ hɔ na Asanteman hu sɛ nhyehyɛe no ne sɛ, sɛ akonnwa biara tɔ Na sɛ ɔba a ɔba sɛ abusua mu no ɔba a ɔbɛyɛ no ɔbɛnyɛ no ɔbɛdi tumi ma no nti sɛ ɔbɛdi ma no hyia sɛ deɛ ɔwɔ abusua no mu. Nti ma yɛn ni yɛ deɛ Asanteman mu deɛ na asɛm ba yɛ sɛ yɛkɔbisa aberewa aberewa no ma wɔne ɔbaa hɔ nti wɔmu sɛ Asanteman mu deɛ asɛm ba a yɛ sɛ yɛkɔbisa aberewa aberewa no wan ɛne ɔba panin a ɔwɔ firi. Ɛdeɛn nti na ɛsɛ yɛkɔbisa? Ɔse deɛn nti na Asante Mama si ɛsɛ no si ɛsɛ bisa aberewa? Wɔn na nim nyansa a wɔde bɛtu ɛfoɔ. Ɔse ɔno na nim nyansa a wɔde bɛka fie asɛm akyerɛ yɛn. Wɔn na yɛ baatan a wɔboa ahokyerɛ de ma yɛn. Ɔse ɔno na ɔwɔ baatan a ɔwɔ ahokyerɛ de bɛma ne mma ɔde hwɛ sɛ deɛ Asante ma soɔ. Ɔno na sɛ bɛkɔm de hɔ a wɔn na tumi to nya dɔ. Sɛ ɛkɔm de hɔ a aberewa na ɔhu sɛ deɛ yɛba ne nkɔmmɔ ɔhu sɛ mpa kɔm de ne ba. Ɛsɛ ɔhwɛ fam adepa sɛ ɔma biribi adi. Mmaa yɛ bi ama Asantema. Ɔsɛ nananom mmaa yɛ bi ama Asantema yie papapapa. Yɛn nso deɛ dɛ ne borɔfosɛm a aba sɛ ladies first yɛhunu ne dada ansa na ladies first bɛba na aborɔfosɛm. Nananom nso Asantema deɛ ɛnɛ borɔfosɛm ba yɛ sɛ ladies first no Asantema mu deɛ yɛhunu yɛ ansa na Difference no ɛba ne ɛhyehyɛ hyehyɛ dadadada. Nti kuo a yɛde gu mmaa nyinaa firi yɛ maame nom nti ɛba a yɛde ma yɛn. Ɔsi kuo a yɛde gu mmaa no gu sɛ mmaa nyinaa de firi maame mo nteteɛ pa ne akyerɛ pa a yɛde ma sɛ yɛn mma. Ɛno nti me maame nom bɛkaa sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ɛkɔ dwa yi. Wɔn kwan sɛ yɛyɛ. Ɔsɛ ɛno nti ne maame wɔn ahemafo baa ne nkyɛn ɛde tusuiɛ baa sɛ ɔkɔ dwa. Ɛyɛ hyɛ na wɔde yɛ dɔfo so yɛn nsa nyinaa no wɔn kwan sɛ sɛ deɛ wɔn nyɛ. Ɛnɛ nso wɔn yɛ yɛ wɔn nhyehyɛ yɛ dwabɔ a wɔn abɔ yɛ akyɛn yɛ ne mmarima dɛ deɛ. Wɔn nhyehyɛ a wɔn hyehyɛ yɛ no akyɛn yɛ mmarima deɛ mmarima deɛ koraa yɛ no atwam akyɛn no koraa. Mmarima no yɛyɛ a na afuntum, mmaa nso yɛ yɛ kwan dɛm kama. Ɔsɛ mmarima no yɛyɛ a na afuntum mu de nipa kɔn na nsi. Mmaa yɛ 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 mu a ebi mu da hɔ kama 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 kama. Na deɛ masa mahunu nso ne sɛ mmaa no yɛma yɛ kwan a Wɔbɛtumi ayɛ nneɛma pii de aboa yɛn. Deɛ wɔsan hu ne sɛ, sɛ mma yi kwan ma me ne wɔn a, wɔbɛtumi ayɛ nneɛma bebree de aboa ahene no yie papaapa. Ahemfo no pii kata mmaa no so. Wɔsan nananom ahemfo bebree. Nananom ahemfo no yi mu yie na wɔn yi mmienu pɛ. Ahemfo no pii kata mmaa no so. Biribi na ɛbɛfiri akonnwa no ho a ne yɛde agya yɛn. Wɔsan mmaa no akonnwa no ma wo sɛ wode bɛba tra so a. Ebi na wɔafiri akonnwa no aba a, na yɛn mu deda mmaa no. Nanso yɛwɔ nhyehyɛe a ɛwɔ hɔ sɛ biribi firi mu a, deɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ ɔbaa panyin hɔ. Yɛayɛ nhyehyɛeɛ. Ebi wɔ hɔ a ɛfiri akonnwa no ba a, deɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔ ɔbaa panyin hɔ no nso yɛ nhyehyɛeɛ no, ɛda hɔnom a, ɛsesae. Seesei nnɛ deɛ, deɛ wɔayɛ nti, nneɛma no nyinaa rebɛsesa. Adeɛ a nananom ahomafoɔ ayɛ yi, ɛsɔ ani yie papaapa. Enti nnɛ, nneɛma no nyinaa rebɛsesa, wɔn nhyehyɛeɛ no, yɛahyɛ mu kena ma ayɛ dendeenden. Nana biara a ɔnim sɛ ɔwɔ baa panyin anaa ɔyɛ ɔwɔ hemaa biara wɔ hɔ biara, ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ sɛ sɛ ɔde asɛm ba a, wɔnkaeɛ koraa wodi fɔ. Asɛm ba na ɔba panyin no de ba pɛ, ɔnnya nkaeɛ no koraa no, wodi fɔ. Asɛm no bɛka. Enti ansa koraa na matie asɛm no. Ansa koraa bɛti asɛm a ɔtie bi sɛ mmaa no ɔma yɛ bi, ɔma yɛ bi ama Asanteman ne yɛ si sɛ yɛbɛfiri hɔ no. Akyea me, wo se deɛ nti a meka mebɔ mmaa aba so yi. Ɛnora yi ara na Agyeman Prɛmpɛ. Ɔse deɛ nti wɔbɔ mmaa aba soɔ na wɔka mmaa ho asɛm no, wotie. Ɛnora yi ara na Agyeman Prɛmpɛ buroni baa ha wɔbɛfaa no kɔɔeɛ. Ɔno ara nana na Agyeman Prɛmpɛ ɔse buroni baeɛ, ɔbaeɛ sɛ bɔtɔ bɛ ɔpɛ sikadwa, bɛfɛ mama no bɛfa nana de no kɔɔeɛ. Akyire no ɔba buroni bɛfaa no kɔ akyire ne buroni bɛka sɛ, sɛ mafa no kɔ deɛ a momfa sikadwa ma mentena so. Ɔfa no kɔɔeɛ, ɔsan baeɛ sɛ, sɛ mafa Asanteman hene nana kɔ deɛ a, ɛnneɛ sikadwa kɛseɛ a ɛka no no no, momfa nsa mfa mentena so. Na nananom nyinaa te hɔ dwaberem na ɔno Aburokyire Hemaa nsi ananmu bɛgyinaa wɔn anim yɛɛ mmarima sɛm sɛ yei. Nananom akɛseɛ atwa ahyia, nananom nyinaa te hɔ na Kwasi Broni Aburokyire Hemaa nsi ananmu bɛgyina hɔ abɛka saa asɛm yi. Saa berɛ no na Nana Yaa Kyan nso yɛde no kɔ. Saa berɛ no na Asante Hemaa Nana Yaa Kyan nso yɛde no ka aka Nana bɛbɛ ho de no kɔ. Enti Nana barima nni ha, Nana baa nni ha. Na broni baeɛ na Kumasefoɔ mpanyinfoɔ te ha. Yɛn nyinara yɛayɛ mɔsoo sɛdeɛ nsuo gu yɛ soɔ. Hwan na ɛnsɔre nkasa? Hwan na ɔbɛma wo so n'ankasa? Deɛ ɛbɛhu ara sɛ Yaa Asantewaa wasɔreɛ. Ɔsɛ ɔbaa yɛwaa, ɔba bɛsia, Yaa Asantewaa, bɛgyina bɛma no nyina anim, ɔsɔre kasae. Ɔka kyerɛɛ yɛ sɛ, sɛ ɛnnɛ mo mmarima nnɛ mo te adeɛ ɛnnɛ mobɛdane mmaa ma yɛne yɛ mmarima no adane yɛne yɛ mmaa no adane mmarima. Ɛna nakɔ, ɛna ɛdɛ ɔkɔ sɛ mo ni, ɔbɛka ɔbɛka saa asɛm yi, ɛna mo mmarima, ɛbɛka sɛ mo nyinaa moadane mmaa. Ɛna na mo bɛ mo mmarima no bɛda ne mma na yɛn mmarima no yɛn mmarima no ada ne mmarima. Enti yɛnka nkyerɛ Kwasi Broni sɛ wafa n'adwuma wɔde ne ho abɔ ayi deɛ sikadwa deɛ yɛn yɛ Asanteman akra deɛ wonnya no nnɛ nnya no kyerɛ ne yɛbɛtwe tuo. Asantewa Bobia Fɛrewa ɛsɔre gyinaeɛ sɛ sɛbe yɛmpere nnɛ yɛmpere kyina wɔamfa nana kɔ nana na ɔbɔ afɔdeɛ sɛ fa no kɔ wɔamfa sɛ Asanteman akra Wo ba, wo nso bɛfa aniwa saa tra so de a, yɛmpere nnɛ, yɛmpere nkyina, ɛne yɛn nua no tutu. Ti yɛ Asanteba twe tuo, wɔ nua Afra ne wa ɔfe nso wɔn nso twe tuo. Sɛ yɛ Asanteba ɔma besia, otu fɛ bɛma no so, ɔtwe tuo, onua baa Afra ne wa ɔno nso twe tuo ɛde ta wɔn akyi. Ma wɔn koe de gyina ma Asanteman. Wɔsɛ yɛ no, wɔn de ka wɔn ho, wɔn koe de gyina ma Asanteman. Yɛn Asantewa yɛbɛkye no nyinaa. Yɛn ne Asantefoɔ yi ara na yɛkɔtwa yɛkɔkyerɛ baabi a ɔwɔ kyerɛ aborɔfo no. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ Asantewa, Ɔpɛsɛkuma, ɔkoo saa ko yi bi ma Asanteman. Ɛbaeɛ sɛ kɔde sɛ sɛ ɔde sɛ kwan sei, na sɛ yɛkɔ na bɛkye no no, Asantefoɔ kuro yi ara mmarima yi ara na ɛkyerɛ kwan, ɛkyerɛ n'akyiri akwan na ɛbɛkyɛ mu. Ebiara bi nam date mu ha yi. Ɔsere no ɛnɛ. Ɛyɛ ne kaeɛ ebiara bi ɛna sɛbe Asanteman wɔde kyerɛ a sɛbe wɔtu wɔn tu ɛda kyerɛ bɛ yi. Mmarima fa asa me ho yɛn ko ma me mmɛn na ɛbɛko ama me. Mmarima fa asa me ho yɛ sua kyerɛ Asantehene sɛ nsuo mu awia mu o ɛfɛ bɛba ɛbaabi a ɛfɛ biara ne yɛbɛkɔ asɛmpa yɛ ne ɛma bɛsia ɛna koma no. Nti na ɛhyɛ wɔn animuonyam san sɛ Nana Asante Hemaa ne mfie nnum nie na sɛbe aduru a ahemaafoɔ nyinaa se yɛhyɛ yɛ wura yi animuonyam. Kyɛme wo se ampa me maame ba no wɔyɛ Ɔne me me nua panyin no no deɛ. Dɔm ɔtɔ so miɛnsa, n'Asante hene Opesoɔ, ɔno ara n'akwadaa ba panyin no no, ne nua panyin no ayɛ sɛ ɔte Ɛbɛbɔ Dɔm akonnwa so. Nanso nyɛ sɛ ɔyɛ me nua panyin nti na mede akonnwa no maa no. Nanso deɛ ɔte aseɛ ne sɛ, ɛnyɛ sɛ ɔyɛ onua panyin nti na ɔde akonnwa no maa no. Mmom ɔna na aduru no soɔ. Ɛ, mede mo kɔ anim kakra. Akɔdu yɛ do mmienu ɔtɔ so deɛ ɔtɔ so mmienu wuyɛ. Me wɔfa Kwame Twitwi Ɔsɛe Adwuma Prempeh the Second, ɔno na na ɛte akonnwa so. Me maame no nua panyin Nana Ama Bunu a wɔfa Ameso anya ako. N'ahene frɛ wɔ Nana ne ba no no. Na Akuaba Kumaba ne Ɔsaa Adwuma Prempeh. Ɔsaa Adwuma Prempeh Kwame Twitwi wɔne Ama Bunu ne yɛn nka. Nso ɔna na ɛyɛ panyin. Wɔfrɛ no na ɔsɛ Ama Bunu mempo asɛm wo mpem asɛm. Ɛso wo na aduru soɔ mede w'akonnwa ama wo. Saa ara wɔfiri hɔ na me nua panyin Kwaku Adusɛ Pokuare baeɛ. Me maame Amasoa Nyarko firi mu. Nanso Me maame Adwo Adwumɔ, ɔne Afie Kobi na na ɛwɔ hɔ. Na Pokuare se Afie Kobi na ɛyɛ panyin nti wɔnam de n'ade ama no. Me maame wuiɛ. Me ma me nua baa Joe Chan no ɔwɔ hɔ. Ama so abɔ nsu no ɔwɔ hɔ. Ɛna ama kwadu nso no ɔwɔ hɔ. Ansa na abransa nso no ɔwɔ hɔ. Me nante kɔhwɛ a Me nante kɔɔ Adwo Kyan hɔ kɔhwɛɛ no. Na baabi ɔ na ne ne ho nyɛ. Me nante kɔɔ Amɛsoa Abonsu hɔ nso kɔhwɛɛ no. N'ase kyerɛ sɛ wɔn na na yɛ mpanyinfoɔ. Na yɛn nyinaa nso na nyɛ baabi ɛda na nyɛ. Enti deɛ ne ɔdi soɔ ne ama kwan adu. Ɛna mede n'adeɛ maa no. Enti nya nyɛ sɛ me maame ba no, na mmom ɔna na aduru no soɔ. Na nnɛ Nyame adom, mfie num wadi n'akonnwa soɔ yi. Srɛ na mpaeɛ na yɛn nyinaa bɛsrɛ sɛ Nyame bɛtaa n'akyi, sikadwa bɛtaa n'akyi. Wɔbɛdi akonnwa yi. Ne ho nyɛ ahomete. Wɔnyɛ yɔna. Wɔnyɛ adufurupɛ. Wɔnhaahaa me. Wɔde aboterɛ na ɛtaa m'akyire. Wɔde mpaebɔ na ɛtaa m'akyire. Wɔde nyansa na ɛtaa m'akyire. Ɛna ɛma me nso mekɔ soɔ no. Yɛakyea me. Wose enti meteɛ mpaebɔ na mesa ma no. Nyame sikadwa na mesrɛ sɛ bɛyɛ bɛtaa n'akyire. Na wataa m'akyi ama yɛatumi de abu Asanteman. Deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ de ma Asanteman akɔ so biara, yɛbɛyɛ ama no ayɛ yie. Na seesei, wose nananom ahemmaa nyinaa mehyɛ yɛ bɔ sɛ Wɔn mu ɛhaw biara mɛhwɛ asiesie ne nyinaa kama. Mo haw biara, mo haw biara, bɛbɛ no siesie ɛma sɛ mo nyɛ papa nkɔ pɛfɛ. Na seesei nso deɛ mɛsa aka akyerɛ mu sɛ ɛneɛ 6 February biara, afe biara 6 February ɛnyɛ ahema da. Ahemafo nyinaa mo nti aseɛ ne sɛ ɛnɛ afe biara du a osi ɔtɔ so mmienu no bɛ ɔtɔ so 6 ɛyɛ ahema da a ɛsɛ Yɛbɛma wɔn kwan na wɔn nhyehyɛe biara yɛ biara yɛata akyi ama yɛayɛ no kama. Saa na ɔgya sɛ ɔfa ahemafoɔ kwan wɔn nhyehyɛe biara sɛ wɔde hyɛ no ɔde hyɛ yɛata akyi ma yɛ kama. Ɔda n'asante mu ase, ɔda ahemafoɔ nyinaa ase, ɔmapɛgya bɛ di akyire otumfoɔ so ɔdo ase, ɔpanyin mu panyin otumfoɔ so ɔdo ase, ɛyɛ sɛ ne fɛn ɛdɛ ne kasa wɔ na otumfoɔ so ɔdo nyinaa ase, ɔda n'akɔ ɛgya ne ba Lawrence ɔda wase, wɔn ba nyinaa otumfoɔ so so ne pa ɛna wɔn nyinaa adeɛ akyi a kasa mi ɔpɛnsoɔ otumfoɔ so ne tu otumfoɔ so ne nneɛma kɔ ne nyinaa kɔ so, asante man kɔ so, Ghana man ɛkɔ so.